Eda meto ho no meyie mabusuafo mayi mo afrim obi ni mabusua mamo ma ho mo be kokontokwa wo mifunu ho be hye date ni de hey momra yie ni bi but anyam na mo be hye date de be yie eda mewuo obi obe hye date ene de be ye meyie ni da ye sie me meteta ho ye hwe nyina eye me ma ene abrosofo asa yeah abusuafo mo biansim abusuafo mra yie ni bi but anyam na mo be gye yie na ye aye mamo meje yie ne nye meni abusuani asem bia nya me bewuo na mo bepre bibi sa mre meti asem mo bibi a mo bepre enya mewuo na mo bepre body ho ayi abeje nsa mesere mo etimi wu a mebusuafo mu mfrim me yire Florence so me wu jana o mfrim te me ma no ene abrosofo ekirifo no mo na yie no mo nye den te me mani abrosofo na betena se se papa ne tia se no kan se ne mba Abusia Bishop Daniel Kojo Obinim abidin komo e wo media na so na komo obedi ye no amano e trending we pa na nkomo no e connected to that lumba no wo anwu ye na ye na chinsem e be ye basa afei katanka so de asa abedi ekonko ho ya ehwe Ghana fo ni makwakoy something which is there no eno wonsam ana Bishop Daniel Kojo Obinim ababeka amano air trend abusia no da chia me sabe ma video bi a abrante bi asabe de Ghana Police Service ensa kana enchemure chese wo ku nipa miensa e de akwa chobe rebi e mase wo de ye aduane o se wo de ye den ebusia ye ntimi enche ne mo mu ntremu no e na me de eba beso ma message me subscriber tim so e de ma me ya no wakai se wo de be on be ka ho se na be na upload to one first person ya wonsa ebidika abusia ye ni kan sha se e wo Bishop Daniel Kojo Obinim ne nkoma wo kodi ni nyina efa ewuo ene echinsensem ho asabe de eno na ababa ye trend e wo Ghana ha ye hwe tena da lumba eda ne to ye frida wo hu ye di besi bra ye kosie no ene ensem a etwa bu wo Ghana ha de da lumba ho a enya asem ketu akwa busa ne nkenim se eno ebe ye asuade e de ama eye bi e beba e wo achi na so kame ye se eno no etimi anya hwe sabre ne asan ama ne hom ne so e ye safo kantanka ene na busua a omo so e prede de se hwan ene wo ho kwan se wo ye yi eno ena Bishop Daniel Kojo Obinim hwe ne di no hu se dabi epenifo mienu edi kanyina wo machi enye feti sabe de wono no obetutu na mo edi asisi ye na eno ena wagina na asori dem wo edi won na akọ edi ama na busuafo ene ne yira woda na chi sese daachi bi nyametonsa edi frena na busua edi ne yire de wo mu ni wo kwan so mbe decide e kwan a wo befa so a wo be se Bishop Daniel Kojo Obinim ne mu ne ma wo de ma ba asase so ene na asori ma nyame edi wo mu ama na seni nwan a wo ho soro omo ene wo de ne body no e hye omo nsa Mama mi video way and then found you koto social media say Injil Obinim eda me brebe so a me wuo me pa mo chow miya mu ma eni abrosofo mo na mo nya ma yie yes finish no me yi babusuafo afrim ase me koto social media babusuafo nka ho me yire Florence Obinim so nka ho me yi na afrim eyi say unim dia warrior tie emfoni nti wa warrior so ye careful asema maka no kodwene ho sa warrior ye certificate wa warrior ye legal wife yes ya warrior ye respect ya ka posu ko josafo ne lumba ne hwanhwan mo yiye no ke bi mu nya ne tantan sa if you respect your husband and if you respect your wife you will never do any sorry to use this word any stupidity things. You will respect your husband if you respect your wife. Do the right thing as a husband, as a wife. You claim. But follow me so what I say. Seko Josafo wale na na yire te asia. Kadiye kwasui obegina as a wife. But awale nuru baby yenti na ne mano na yesa ano. Te mesremo media na me kama asem. Eda meto ho no meyie mabusuafo mayi mo afrim. Obi ni mabusuafo mo ma ho
Mobe kokon topa wo mi funu ho be hye date ni de. Hey! Momre ye ni bi but enyam na mo be hye date de be ye. E da mewuo obi obe hye date ene de be ye me ye ni da ye sie me meteta ho ye hwe nyina. Eye me ma ene abrosofo asa. Yeah. Abusuafo mo biansim. Abusuafo mre ye ni bi but enyam na mo be hye ye na ye den. Aye. Mamo meje ye nenye. Meni abusuani asem bia nya me bewuo na mo bepre bibi. Sa mre meti asem obibi a mo bepre. Enya mewuo na mo bepre body ho ayi abeje nsa. Mesere mo. Eti miwu a mebusuafo mu mfrim. Me yire Florence so mi wuja na o mfrim. Te me ma no ene abrosofo e chirifo no mo na yie no mo nye den. Te me mani abrosofo na betena se. Se papa ne tia se no kan se ne mba Bishop Daniel Kojo Obinim nensam no na yakwakuti dia ba na so Ghana fo se empenifo ka se bi to wo se ye wohu no wonim katawoto we no e Ghana asori dem no waka Ghana fo se ensem be na da lumba wan fa nya nwum anto ancho na busuafo wo kire se ni oni wa dachi wo monye na so da ne to ye no he wo mo de nsem ni nyina e wasa wo musiri enti ne hu hia ne sese mema no te ase a wo metutu ma na mo asisi ye bra no wo be hada hye ne ye abo ne ye se ye oba no ne te se yira wo be hwem no wo mane ho se wei na ye meyire wei na ye memma wei na ye mabusuan wo di obia betu bebia woda saa bre ya wote ase amabusu ne ho ate omo ho ase na se wo begina camera ni no aka ne se dia dade lumba de ne dia ye enwom na so wo firi mu no ankwan kosi aga busuan ase efi ne ekoso wo Bishop Daniel Obinim nsam ya wode aba betu dwane ho a afei ne ye ko abrante ye on ne dwuma odi ne se wo bedi ewu e de ama wo bi na penifo se wo wiase no wo wiase na wo bobra no aboni ya hwe ho ye se ne be ye na se bio kwase bia enku to ntwene anya sa sika kitua bi bo ha 500 Ghana cedis 200 Ghana cedis na wo bia kwa akwaje na wo ba beje wo nkwa e de afiri wo nsam anu bi na abrante sa be de nsam na sina ni mu awoka na ma yenkotie kwan ofa so otimi de sa akra nyina nkwa e de firi wo nsam na wo hu abrante ne te bia wo beti nsam ni American ase ne ba e ba be di nkomo. I need this on record. Hey, boy, yeah, what can I see here? The person was repeat. If I tell me say, Obina, so could be why a diary. You and then sooner walk. No. Was it? And sooner was it? Sooner be feeling riding. Abano. Nana sinka and I say, would you paper? Exactly. And I make an say, we can, one thing and so what could I be? You see, I want to know. Any Nasi Fabibi Napupon. Also, cool Nafabre. I'm a call him. Why not start to play friends saying, if an ever, Mammy, I'm not Bema. Mamma, this year. Okay. I go, my master. Indian Salina, or less man. Indian Salina, who you friend? The first one, bar. No, I can't say. No, or say, sample view. It is up a few more. Utumwa, no afraid. Say, or say here, you must sell Uti, so say you, Masako. It is then or 5. I'm touching on what's in some 500 Ghana cedis. 500 Ghana cedis, the same. It's let's say, O Jamdiano, and Yema, we no say, I know you can. Some question, I meant to ask you. Massa, Uti, I know you can say, my you can say, because I said, we want a beer, a penny, and a year. So, don't just and it's send your watch and cinema fly. A be a bear wide you said, Nadrin Yeduma Debbie, Nadrin Yeduma. Now, Cofone may be and I want to and I'm on it again. I quite said, I was saying this idea. And what's our story? And it said, and your ma, ye didn't want one saying, which let's say, a idea ye didn't never ye pantino, your better ye near yet on one tea, a ye. Maybe I will quite tell you and you're gonna for it because I'm near to do a one saying, a ye done in the day, and the cotto, and now the papa, a ye, and the cotto, what tell you now.
wɔsi o ne efunu dia no wɔ me ye ne kom dan no wɔ me nze ne aduane sɛ ɛbɛyɛ bɛte no bebree ɛde ama no ebia na munnim ne aduane no ewom empempi ne yehu yate so aba o me de sɛ ebi mu kwa kɔtɔ nnuane a wɔn bɛbɛdue mo bɛdu fie no na enneɛma bi a ɛwɔ aduane no bi timi kɔkɔ yi nipa nsatea wɔ ya nam ɔkɔtɔ no bɛwie akyi na ɛyɛ nsatea na nsatea no yɛbisa sɛ ɛyɛ nipa deɛ anaasɛ bio aboa bi nsatea sɛ monkey anaa chimpanzee bi nsatea ɛnɛdɛm enneɛma ɛkɔ so ɛwɔ wiase enti ɛyɛ anu ayɛ deda hɔ na ewu didi akɔ mu no ɛno na ɛkɔ soso aso de abrɛ ebi na nipa bi sa ne sɛ ɛyɛ dɛn na papa yi a wɔte wɔ yi sɛ ne ɛna ɛmɛkora me amete yɛ sɛ me ni brɛ mbufu a papa yi sɛ me ne gyina ebetimi akyerɛ ayam so na wɔbetimi akyi obi no wɔtimi aku ne sa ebi kyerɛ sɛ anadwopie ɛyɛ adeɛ baako a edi Ghana fo nya afei sɛ wakɔ baabi akɔ akɔtena hɔ akɔgye w'ani akɔ no mo sa aboro no na woba wɔyɛ tintan wu ho hwɛ eti bi akɔhyia abrante yɛba wadwene sɛ wɔba abɛboa wo w'ani mmerɛ ho so no na wɔde wafa akyerɛ hɔ no akɔ akɔkum ɛtwitwa party bi a wɔno ehia na wɔde kɔ akɔyɛ ne business na wɔde sika 500 Ghana cedis aba abɛgye wɔn kwa ɛde afiri wɔn nsam enti pia yɛ pia na nadwo no yɛbɛhwɛ sɛ ɛso bɛte ɛbɛba fam yɛbɛhwɛ sɛ yɛn nko ayɛ nnante wɔn so wɔ man Ghana yɛ ɔman a emudwo yɛ emu nye ho sa nanso sɛ wotiatia nsɛm bi sɛ yɛkɔ so a na wɔn sɛ wɔ man yada nanso na egu bɔnten so na wɔn mu sɛ yɛankasa de yɛ security ne bɛhwɛ yɛn nsɛm na ɛma yɛn ni ada hɔ ne yɛankasa abɔ yɛn ho ban yɛ pia yɛn nko ayɛ nnante wo baabi na adeɛ bɛsa wobɛtumi ada adeɛ kyi a waba ɛbɛyɛ sɛ wode wɔn kwa bɛkɔ asan de wɔn kwa aba kyɛn sɛ wɔbɛba kɔhyia wɔkɔ amuwu a ɛnyɛ nyame na ato ne nsa de afrɛ na sɛbio kwasia bi nti waba bɛgye wɔn kwa ɛde afiri wɔn nsɛm na akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm paa a wei no saa bɛ de Ghana Police Service ne hu sɛ wɔn ɛtoto n'ano a baabi asɛm bɛkɔ akɔsi no ebi ni bɛdi akyi ɛde bɛba na awerɛhosɛm a wɔn sɛ ɛhia na bɛkɔ akɔsi baabi a bɛkɔ akɔsi bia na aberante wagye wɔn kwa ne de afiri wɔn nsɛm yɛde ne kɔtum sɛ wɔne aban ne kɔkɔ nkyɛ kora na ɛntumi nsan fɛ nipa na wɔde wɔn akɔ asamando no ɛnsan ma wɔn ɛto nnuane ma nipa di wɔn ɛne nipa di dwa aso wɔku nipa na wɔde ɛyɛ aduane ahe ɛna wobenya ne nyina Ghana fo sɛ ɛnya ade a ɛsɛ ɛfata nti yɛhwɛ yesu ɛne yɛ bɛn bi yie wɔ man Ghana sɛ ne bɛn ne ebenya wɔdɔ ɛde ama yɛn ho ama wiase yɛtimi emu ayɛ da ahe a nipa that lagos nipa mapri din kyɛ na emu nipa mapri din wa mapri din kyɛ eti din kyɛ kakra ya ama mapri kakra bi aka yi so a yɛyɛ yi so a nipa bɔnefo yi so wɔn ma yɛ ho ntɔn ade akyi ade ase wɔn so ɛsi kurom so mpɛ so wɔn de yɛn kwa ɛde firi yɛn nsɛm ɛne da so ɛne bɛrima ne nyinaa ɛne si ɛbɛyɛ ahwɛ yie message so obedi our comment no e comment section ho e de ama me all the social media handles no e too much GH o subscribe like ya share na fofo so nya bi ahwe makra